Bonfa. Na yete atwuma boko. Jo. Kwada so. Mate. Dia na do ba fidie so anope. Afidie so de ba me ba ye. Me papa eyile ni edi asase ho apele. Na ye ni kamafo ya temo nkante de beda mo no maboa ye. Ara roma mi ntio. Me papa tena kumase atwuma boko ne yetie. Na emle kakra papa be yare. Timi de me ne na nete ho me ne menua be me ye ne na nete ho no musa. Na yale enum no oyale 2014. Saa mele enum na misumi me ye adwumenti na ase menua be me na ehwe no. Na ye hye no yale enum na mu be ye den. Na wo pese me mfa ne nkoye kurum nso me de na ho mintimi nja amadwuma no enko ho. Timi hwe papa no a ema abusuan nso ebeta yechi. Na ya na meta ne me papa di nkomo efa abusuan no wo mo ba ho a enkomo a onua ba ma ni mi di nti amta ne ni di nkomo. No wo yere ye maame de oni na jai. Na no wo yere nti na me hwe se ka ne yere ne ba hye no. Na ye kan no me papa nuane de wamfani ti ama ye. Nti mi ame ye me ho oba na me ye me ho bema. Na me ye ne yere nso prekope. Nti mi ana na me hye me papa. Nti papa no be ka kire me se mi busa ne se papa wo yiri ya wunya sika ema nui. Kasa ni nya munso na wo koje ne salary na me ma ne ti bi sende wo ba no. Nti emu ye den no e de na bi nko. Nti mi busa ne se papa no papa na maame no ye den no wadidi. Osise ki ande enwene nkwachiri na mama maame ni koko a wo didi so. O kire me ba bia koko ne da. Masama ne meka kra eno nso me ne ye ya wo didi so. E na mukura mu koko nsiwa no kura nso me de ama na wo didi so. Nti na didie de e ma ne ha. Edidi ma na me de papa ni ko fie. Okowu wo manim. Samele nso na menim ti papa no na me pena chese de wa me de me papa ye ma de no. Ma me de na asi. Sesei no maame na me papa ware no no. Eduapade a wode ma ye no koko no so wontini di so no. Na bia se bibi ni a wode ato ho no maame na koto amagalam sefuo. Mikoye kulom mikoye mekotei ena mbebo mi nua be ma na ma ni bomfa ho no webiri ho o papa na de maame no me papa mi bisa me papa se so wo papa wo bisa no maame na didie mu no ena papa ka che so wa mani koko enti sa oni di so oni di so ana ne dia oni di so ena wa ma ne de eno nso wode aka ho ye nsiwa ene me ene mponche sa aka ho nti na maame na didie de ehun enye din ena de hi na wode akoma galafo no ena ye de no no wato ama galam sefuo momo de ye de no woni di so no in case BBC tobo kan wonsem yi papa ne de ma no se woni di so ntia ye maame ne dia wo di so no waja asase na to tia ye de na ye wo dia me pa cho eye me o kan ne ma me nsa o se emme ne dia woni ne na ye ende mi ntimi nkom ene wo kokko a ombosa ye ne baabi eno nso de mi ntimi nkom ba de one me maame eye no ye me enche na omkoche ye ono ne chefa no eno de ye de maame no edidi so ebra papa ka che o se de ono maame ye a eye me enche ono maame koye na maame ni didi so no de esem na aka kire papa wa bra na papa wayiyi bia masa na yire ne dada me ka kire ne se embele obe kasa mbuza ne se asem ya baba wo kan ye nya dansefo emile bi bedu no ebe ya asem o enti mi fle mi nua ba me ni woni ho na ma ne baaye ene okobisa me papa de na me ni ho enti mpese mbusa de ono no okoye ha na wo be bisa de o papa ka kire no ai ono ne de me de waka na ma ka kire no wo fra wo nua no sese na asi na papa ti ase no onto anana no to okoye o ne papa kasa wo no wa fra no no afa amani ambo wo so ambisa ne sesi sei afidie so e na wo be bisa no se media me waka media waka ne dia kire no tie mitwi na America no say wo say asabre bae no frɛ wo brother to nanim say enti wo frɛ ne ama wo ba papa ho so ne papa mbekasa
Wonu a wo frɛ de asɛm to n'anim oba ba fa amane ambo na wo so anko bisa ne sɛ wo kɔ papa sesɛi ha na wo be bisa no nipa na wu aha na wo be bisa sɛ obra ne nkasa mi bisa me bla no mi bisa no ɛna o se asɛm na wo be ka kyerɛ me saa na me kɔ baba sɛ asi so dua aka kyerɛ me sɛ kokoo no de ama me ne sɛ wonti ni di so enti ankyɛ ɛna me papa nuamo ɛba hɔ be hwɛ no na asɛm no me pɛ sɛ yɛ adansie enti no wono asa akɔfa asɛm foforo be ka kyerɛ ni nua bɛɛma no ɛna ni nua baa na omu nyina ba hɔ omo ba bɛhwɛ papa no ɛna ɔkɔka asa asɛm no ba ɛno de ɛnam so one ne mma ɛna ka ayɛ enti no na menim so aka kyerɛ maame no nso sɛ wɔde akyɛ no mitio koso kasa enti me kɔɔ kurom na wabili hɔ na mkɔte sɛ maame no yɛse galamsey fo aba yɛ land no so no me duadua mu akɔhu nipa a ɔkɔɔ land no so a ɔkɔ akɔtɔ no ɛna yɛfrɛ ne phone so na mka kyerɛ ne sɛ land na wɔba abɛtɔ no yɛn a yɛyɛ dia ne yaba ɛnyɛ wɔ mo okɔbusa wɔ mo ne dia na wɔsi da bi o land ne mentɔ na ne da hɔ no yɛkɔtɔ obi die ɛna yɛhunu yɛ ne yɛbusa sɛ land we die ho ade na ɔmo kyerɛ bla bi yɛfrɛ ne Collins ɛsɛ yɛ wɔ mo land enti wɔn kɔ enti wɔkɔɔyɛ no na ɔne Collins kɔ kasa na ɔsɛ ne wɔfa ɛdia ɛhɔ de wɔka yɛ ne man ne kasa yɛ ɔka kyerɛ yɛ sɛ land no wɔntɔ ne wɔkɔbusa yɛ no ne yɛ die nim sɛ no ante ka kyerɛ sɛ so wɔpata yɛ na yɛ dia wɔn flɛ yɛ na me gye ɛbrɛ twa to amokɔ masase no so adi sɛ yɛ kɔ hɔ bɛ busumi mienu ni ɛbrɛ ne yɛ ton na mokɔ hɔ ɛbrɛ yɛ te ho mfena memu no na ansa na no ade a wonim sɛ yɛ wo dia ne yɛ so obi ndidi so na wokɔ asase no so ana na meyɛ no emla afinhyia da no me papa wu yɛ na afe no na ebusuafo no to nsa flɛ yɛ na kyɛ sɛ wɔn de wɔn afinhyia da wie enti ekoduru kuro no ɛne wɔn kɔsi nkunwa ka kyerɛ wɔn sɛ me papa finhyia da wɔn din so wɔn kɔgya maame na yɛ kookoo ketewa ne deɛ wɔn nyɛ ma yɛ sɛ ne mu gya ne deɛ adeɛ yɛ deɛ no ɛwɔ sɛ mo gye ma yɛ ɛne ɛne wɔn ka yɛ ɛne wɔn ka kyerɛ sɛ me papa wɔfa ase ka kyerɛ sɛ kookoo na maame ne te so no ɛyɛ ketewa bi ɛna me nua bɛɛma ne ka kyerɛ ne sɛ yɛdua baako pempo ne si so a yɛpɛ yɛnim deɛ ɛbɛyɛ ɛna wɔn se yɛaka wate nti wɔn ne maame ne bɛkɔ akɔhyia up to now yɛante ho asɛm kookoo no ne kɛseɛ te sɛ kookoo no ne kɛseɛ no mintimi mfa mani fa wani bu acres no minim acres no nti wodi wa acre ayɛ 4 plot 1 acre bi ayɛ 4 plots efisase sɛdeɛ yɛ si full plot ne saa nan ɛyɛ 1 acre nti wodi wani bu ɛbɛyɛ sɛ na ɛbɛyɛ 2.5 acres saa na medim ani na woyi saa kookoo ne to nkyɛn a papa maamu kookoo ana o maamu bibi foforo mepa cho yɛde ani to nkyɛn a saa mena na papa yale no yɛte hɔ no mo a da no na menim saa asɛm bi firi nanum bɔ ka kyerɛ ni nua bɛɛma ɛne ni nua baa mo sɛ bla na menim so sɛ me maame ne papa yɛ kookoo ɛwɔ asase abusua asase so yɛ me nkyɛ enti wɔyale no no mbɛhyia hɔ no yɛtete hɔ a me ma na aduane no ka kyerɛ ni nua bɛɛma ne sɛ bla sese dia me yale kookoo na me ye no kofle Collins na pa busuani ka ho ne yenkochem ye me yenche no mu nkochem se be ya me ma no me wu akire be ye kama kama ene onua baba ku bie na no ka chen bla wo yale ma wo ho ntow ansa na yakoso na sister kola eni ho na je se wo mu nua pani me say woyi de mo kan eto nchen a mo papa chi ase no o ma mo kookoo foforo bi biem me pacho da bi eno ane ye me yenche na wo ho na wanyi bi wo ba bia ama mu biem bi eno ane dia ye wo no dia oba na ton no nko a brem oh me tena say mama oh me dia tie ni say me na me pani enti abla ulman wo ya asante nkremu oto fom no wo mami eniema emakoma nan eniema nan wo si wo a me ngina one nkremufo nsie no ne etosu biem kasago afidie ne etosu biem one me mami ye abusua kookoo na sa abusua kookoo no yenhwe na omo nche sa abusua kookoo no de etosu ebiem nso me nhwe se nachi ebe kama ompe hehe bia ewo ni wo achi owie no ka kire me se
ɛdan na osi no kumasi ase no mesewa wɔ hɔ ye ma mesewa no dan baako na ontinem ne nkwade nyina ɛno ne kisi a ono ɔde maame enti ɛdan no obi aba ho enti ɛdan ne de obi amba ho ɛdan ne de obi a ye wie ye no nsɛm bi a ɔka bi a na ɔka no verbal ɔka no aka kyerɛ we sɛ na me aka kyerɛ me ba no nti bibia yɛ accurate enti ɔka no ɔfrɛ me soa no so de tu n'anim sɛ ɛdan na wasi no ha no woyi de ɔno ɔpɛ ana me soa no kyerɛ de ɔpɛ nti ɔno de ɔte ne dam nti abla oluma a efiri mu kɔɔ na nkramofo kɔ yɛ bibia wie ye no 1 year chi ye ne fo so ye fada ne sɛ o me die finhyiada ne ye hu ne ye papa ne ye ma eti ye kɔ ye no mo die finhyiada na wie ana se no ye ntimi nya saa ye papa no oti kumase ha saa ti ekurase eti ne niam no bi wo kumase ha sei eti ye memfa kumase de ne kɔ ka ekurase de ne ho na ye nkɔ bie so na ye hwɛ ne kra ewu mu o ma ante ase ana sem ne konkon ho abepim saa bre ya eti ye no akyire ana ye nya docket receipt kitwa bi me hwɛ na court ayi ana me kan ya na hu sɛ no ade will ana me send it e call high court me call ni ekoyi docket na just say mo me papa no kind of verbal kyerɛ busua no the same thing is in the will eti e call ya na mo kan na judge ka say saa na mo kan dia o mo 21 days sɛ busuafo ne sɛ o mo ntia se o mra metiem ana ye de ekofi enti ye de ekofi no na ye sha se ne kan saa na busuafo no bi wɔ hɔ abusuafo no nyinaa wɔ hɔ ana afide ye kofi ti kofi na afide ye ne ya hyase ye ho enquire se sesi a no wulman e kan se bi kire me ye secret kokoɔ mu nsɛm e wɔ sa abusua kokoo no ho se ba se oni hɔ a na se ye se me wa kokoduro di a wono ne so ne se kan ne me maame kɔdɔ afu no o mo right so mo kye no mo mai bi but se e ba na ye ntimi enka ho asɛm di a ye ngya akyiri na ye mfama wo mo na emom no ba ko ne maame ye ne ye me nkyɛ ne die eno de wo ka kyerɛ sɛ wo de ama ne yire ba ko no sɛ onidi so emrepem no ngya anto wo no mfama ye anam si yo yate enti ye nyina ekohia abusua na wo mo kenkan well na nsa ate yan ye adwuma na ekohia na asɛm ekoba ye nyina ne sɛ sesei no sɛ mo se mo fa sa abusua adwapade no emman mo nkyɛ emman dia saa kokoo na one me maame ye ne de o kan no kyerɛ verbal sɛ eno no yehia ana me ne wo fa ase ba ko e ka kyerɛ me sɛ kokoo no kura de isua enti no kenya mama me nam se da bi e ka ba ko pe kura ye pe ye beje ana me papa odi ade ne sɛ wo mo hwɛ maame ne 1 year ne so no mo ko gya no a on be ma ne de sa daade na to na mrepem no ya ba beje ya de eno nti ne ko wie akire no o mo se sa kokoofuo na eye busua kokoo no se ye se ye de ma busua ne de a omu betu so nsa na evidence anam see you omu betu so nsa 500,000 cocoa acres be almost be 12 acres plus 500,000 abedwafo abeje 500,000 they say 50 cedis 550 cedis abedwafo enje 3 cedis 300,000 na yen kwala num no yen fa 200,000 omu wie ya na ablante ba ko kan se no ada na oni grana ha na 300 ni we ya 50 cities ni 20 cities kan samne sika ya sisa na bi ya sisa sky da na wo kan me pa me ni me so me ma wo ke kan sa wa ha yo tie me so ntase so 200,000 titi 20 cities ana 30 cities enti omu wie ye no ana opani ba ko ane wo fa se ba ko no ensem amane nkwada wie kan no insipo because me hwe ne ba na de oye no emoti enkobo dancha emfa meto well no so ne emfa nko high court say kokofuo na papa ne well no oye no yesi well no de ne bo well no de wo nyina ne say o se woni me maame akoso hene wa a o mu share ablabo na se o mu ye kokofuo futam miensa ba kon ye abusua asase so de aka de enye abusua asase so enti se no oni ho a saafuo no abusuafo no enchafuo no mu no onfafa ema ne ma afei ne niema bi a wo kumase ha bia no a eye papa no no de nsa ye ne mfa ma ne ma edan na wosie no so yenyi bi ma ni sister won ne tena ya free ne mofrase abepim sabre yenyi bi emfa ma no mame papa wo ma wo baby come on me pa chow da bi
yenia na brebe ro ko ware ne yiri oba yi kura de meka say wo me ye papa no ko wale ko amoya mane e ti ya so wa wale ti we ni be no mo ja be 10 to 15 years ago eti ma me no kura wona me papa wale ye no kura me fan say we ni be 5 years ase 6 years no free mu but papa no bo no mo den eye bibi kakra ma me no ya we si na kakra bi e de ma no o sa ye woni ni ye mefuo kakra o sa ma no kokon si wa kakra but na me G6 sa kokon si wa na chance ye se so nti no de ono ye no baabi no say ono ondidi ye no so e de man say oni didi so well no obi atiem me pa cho well no obi antiem de ma obi antiem ni say abusiafo ko hia ye no ne ensem o mo kan no e kire yen no ye hu say wo mo ye papa ye nso ye ba enti ye behwe de ye papa mo so betumi aye e de aboa ye enti ne nso ye mpese ye no be ye he bia enti ye ja asem ne to ho say sa no mo kan empenifo kan yate e chiri wachiri ho asem beba enti 500,000 na ye 50 cedis no a mo de ma ye say o mo de tusu nsa say ye say efu ne de ama won eye de one o maame koye woni maame koye no mo jaya che ye jaya che efri makomem enti eno ho asem de eni ho bi eno ho asem de ka eni ho bi enti se mo ne mo maame eye mo maame krai ana wo papa yire ne wa asem ki ne papa ye maame kra no ana e wa asem de ama ye papa a wa ba bedim ni abamu bi ni se wo na wadi ye papa anamon so ana asem osie ne di asem asoma wo ana wo nese so hwe na atoto wachire di man na ansa na mo jaya ma abusua no na wo maame pene so esan so ne wo kunu ne koye mo maame no wo pene so ye maame de me wo me metimi akase efa ba bi no won ti am eti say nyame adom na odi di say pacho e frem akoso hene wa yo maame wada Roma Africa obeso pacho mi firi wabri yo asama wo mayi kan say abusua kwotena ase no omu jai bra wo bre wo kwaye ma heso a wote ye ni nyina omu jai de che abusua no na wo pene so sa oh mi pacho mi kakakara na wo pene so omu kodi ena no maame na wo pene so na me pene so fi say na me se me wasem kitu ana me bi sa na wo pene so ansa na de wo waka na wo pene so di bra wo ko bra ye no jai che abusua no nya o ma ne na de o ma dwene ye na wo pene so o ma me bi tena si ye o ma me bi na ma na wode ma me no me ni papa no koye afuta miensa no na ye abusua de ba ko ene ye kwagi obi asase nso eyeye enti yeye koko ni nyina bu mu baaye no ene wo ka kire me se wode koko ba ko mame ena me kotu sunsa e me busa ni se papa na nkwala na no so ba ko na aka no eye nkwala na dia ena galam se esi ena papa no kotwa emu ena wode e wo koto ne ye enti me wo fia no baaye no si akosua na me se papa koko no me se makotu fa nenso dia aka ne de me de be men kwala no enam si yo wo de be ma sesi a honam no aye mele etu be men kwala no kora eye eti da komisa me wo ha no se koso ya me se papa sesi a no adwuma me yeye enkwese hwe ma me nte kokko no me de ma wo kula na wadidi so na wadi bi ahwe me na mele pam no be to nyame be fami a na kire se wadi kokko na me kwala no enam se mate de wo beka bia eye ena me kan sa kire no no de koe ena me sum de timi fi te woni nkwala no na te boko na me sum wo kura ase enti me na afida no mu bedie no me kura me tie kura ase na me ni ho na ma ante me wo ho no no be frɛ me se me mela me koe no mo abodwa ena wo mbusebisa me nsɛm bibiri fa efi a esi ne kura ase mbusebisa me nsɛm ena na me yi ano eti koko na sɛm na nkwala ne de eka no wo mo bambi a ekwaji ye no wo mo busa me se asase no bla ye so nkrata enam se wo ye so nkrata koko mie ne ye nyina wo ye so nkrata wo mu tintin bibia ewo abemu na wo ka kire me se koko ndie beka no wo tu ye de beka no wo de be menkwala no etimi de minimi se wo de ama me kura no wo didi so papa na wuo no wo de be menkwala no
eti me kura ne da ko mo o ka sa no na wo kura ne gina hɔ bi ana wo ma wo kura ne te ne ho ase sa asase ne de di na wo didi so one day ene wo mo kura tena ase afeda no kura no wo mo kan na se wo mo kan se edi afia wo mbaji koko no e de amenkwala no miti o ka sa wo mbaji koko ndi amenkwala no afa de menti ho asem bio kopimi sa na anu ya nkwala yi ba ya wo mo te se koko no wo maton wo maton tin kwala me nko bi sa ye no mo ko maame ne ho maame ne se an wo no ana aton na papa ne de ma no enam se ene wo so aton de ene mo mfre mo papa na mo nka bibi enkyere mo papa na omode amane e bo mo se de ne kosi o me na me frɛ me papa no me frɛ no na me se wo me papa me chia no na oje me so na me se me tu kwan me bai no asɛm amate no akyire enie makofie me kofie no yi no kokofuo na ka sɛ maame ye sia ma ombagi amaye no oton ana o se wo no kra no wo ho no mo frɛ ne phone so ne didi ho nkoma enti safuo no waton de a ono de wa frɛ busuafo na abɔ na mane sɛ maame na fu no waton nti asɛm a me papa ne ka kyerɛ me ne sɛ maame na ton afuo no a ɛde na yɛbɛyɛ nam si yɛbɛgye ana obusam sɛ na yɛbɛgye de kwan bɛn so ne yɛbɛgye yɛne ne bɛtwe manso an nam so yɛne ne bɛtwe manso ne agye because wo na wadi ade no na yɛde ade no soma wo nti ɛkyɛ sɛ wo ne maame ne kasa maame ne se me papa de kyɛ no wo nso me papa nso ɛkyerɛ me sɛ me no ɛde ade no nso amfa nkyɛw enti na ɛkɔba bibisi ya na aha adwen enti no no de anya adwuma saa ɛkwan bi aso no sɛ mo se koko no aye busua de no ma yiri yen sɛ mo magye de a we na kakra na ɔde amaye mo na gye ya na mo na mo gye mo ma wo they confuse us because pressure no de maye no ɛwɔ saa adwapade ne ho no enye easy enti na kyɛ sɛ yenyina ya boto enye sɛ yenyina beduru saa ble enti na twa sɛ egya no na ketwa papa wu ye 4 years mo ani ewura sɛ nkyɛ sa ɛna woda so ka 300,000 ne 500,000 sɛ yɛ ko yanim yo ɛfo me twa me ho na me de mani akyerɛ me di ma for herbal